so nen kan ne kakra bi na ne yare ho no ene yentena che na etode bi a edienya ema neoma yehwese betun no mpuri yentumi nye ne saaye mu no ena Okoman radio 97.1 edu jumedi a yatudin Anidaso Bere ederebrel fi joda kosi fidan anopa biara finonum ekosi emranonum abapaun sima edunum yenga yebedi sa jumedi mu chiame eneme osofo John Quarshie meniminu osofo Nathaniel Kingsley Entsie mesrese yaso leti sa jumedi onyankopon nam so ebema wo yenkunu defo onyankopon nhyira amen. Fiasa bompa di kan Okoman edi afi ba ko afi tse na re bompa ma Okoman na opoku ne Okoman FM fro ha ya be bompa ma se Ewrade nkoso nhyira Okoman FM. Get ready as we pray for you. Afi prepare peni ne gina re bompa yi se Ewrade menye yi na menye yi si ye fie adwuma se a menye yi Ewrade afi ba ko ne odi ekodo yen ani so Ewrade adwuna dachi from just small scale to a big level, even on to TV station. But me jaduma to meiso. Ajenshira to egu meiso. Ejuma akoso ayenshira ayadom. Ejuma ubu se 124, 1 fenchira kwan, 1 fa educate. Ewrade men koso utumunti. Amen. Amen. Also chance bebo mpa na shira on patch chance also chance. Ewrade there was bebre se wo de Okoman ma okuapeman apoye mantam na Ghana man nyina Ewrade there was ne fekura ne se Ewrade anopa bia ni pate nkwagisem e wa fidie so ora yesu ne esra ne se odoma wo de adoma fidie a wonam so ma wiase nipa etinsem awroi ma ebi mra Ewrade se nhyira ne mra adwumayefo no brem adwumawura no se Ewrade ma ne kase mra ne brem ma onu no ho da so odi sikapudo hye adwuma etisem ne se ntiminu ya no madofo nyame ade hye onu nyame a wafam so edi adwuma pa etise ba apoye mantam ene Ghana man mu no onti na nim nkyerem no nhyiram Ewrade ma ne dom nye kase wo mo so no onfa fidie so emfa nkwaje ne awrechichisem emre wiase nipa nyina wagya oba ene hon kronkron din mu amen. Kosuana kosu Kosuana kosu Kosuana kosu Onyami be Kosuana kosu Ekranshe ni paneshe Nansara chiche die finyame nchen Jie die nsu ni kweti kwan Ni nani nyami asem Tusufa utu ni pasuwe Nipa mo wansu ya rikitu ebi Nansu ya tikwa mudiye Anidaso omubia Tibiane kutimisisa Nkuni mashansu dianso nentu wasye Enti onyami be Eya she uhunde Ifise obira yonku Nunti fa Yesu yonku Fawa kwanshe iho wamsa Nono ano beye Kosuana kosu Onyami be Yeti kwemwi Anidaso nyansaye Kosuana kosu Onyami be Yeti kwemwi Anidaso omobia Kosuana kosu Onyami be Isayeti kwemwi Anidaso nyansaye Kosuana kosu Onyami be Yeti kwemwi Anidaso omobia Keeping on Kosuana kosu ooh yeah Keep on keeping on Se fiada mani uswama Anka kwesiada sore nsuni ho Enwenya mwa enyamba kosemu Eyana eni naswo Nansu kitwa nyamensa unu Yesi kesia mbonsa meshwaso
Eti kosuana kosu Anidaso Muya Fiada mani unswama Anka kwesi adaso rensuri ho Elonya mwa eni abakose mono Eyana eni nyina so Nansu kitwa nyamensa ono Erade Nyankopɔn ehyira yɛn ɛwɔ kwan soronko so. Erade Nyankopɔn epagya yɛn wɔ kwan soronko so. Erade Nyankopɔn wahyɛ ne ho anuonyam ɛwɔ kwan soronko so ɛwɔ me ne wo abrabɔ mu. Ɛno nti ɛne nanɔpa yi ɔde yɛn nkwa atwɛ yɛn. Ɛno nti ɛne nanɔpa yi wama yɛn ahoɔden. Ɛno nti ɛne nanɔpa yi wahyira yɛn. Na ɛno nti mogya redi afurusane ɛwɔ me ne wo emu. Na Otemenka and another pay ewo Okuma Radio 97.1. Bijiri yese uwa dance dibi another pay na sa dance dino and say erade de wonkwa achew. A dance ya ewo se wudi another pay and say nra ukoda na kache Nyankopon se erade Nyankopon hweme so na de pancheme. Na ampane ampa erade ahwe so na ade achew na tekremada wenum na ubi weni na bi na ote asem na otumi na ntew. Eno eya dance ya edimu na echere se anidaso wo ho edema Onyankopon enya nwieye Onyankopon fa wonye ne opese ode wo ye ne nwieye Onyankopon ehwe se obeba ne nchen eno nti ne na nope ode adom ye aha ya Okuma Radio 97.1 jumedi no eye Anidaso Bere midin ede John Quarshie na nope mene osofo Nathaniel Kingsley Entsie ehyiemu ewa ha sanso na mene osofo David Agbanyo ewa ha yeba bedi monim na yabɔ mpae monim sɛ ukuda no pa bia no ɛyɛ mpae bɔ ɛno nti samre fa wo telephone na frɛ wadɔfo na frɛ wade hye ka kyerɛ wɔn sɛ emredu sɛ yɛbɔ mpae ɛwɔ Okuma 97.1 na Awurade hyira yɛn na Awurade pagya yɛn na Awurade gye yɛn efifew mu de yɛn ba nhyira mu ɛnti frɛ onua na ka kyerɛ sɛ ɔmfa ne radio ɛnto Okuma 97.1 Facebook and YouTube so you are very well activated and anɔpa yi yɛne namu a wokɔ Facebook summary na wokɔ Okuma Radio 97.1 and as a YouTube Okuma Radio 97.1 Twitter and Instagram at Okuma 971 wobɛhu yɛn obeti yenka na nea erikoso enanɔpa yi Erade nam so ama ɔyɛ nhyira Erade kan we nanɔpa yi sɛ ɔbɛyɛ sa wo Yesu Kristo din mu ɔzɔfo Nathaniel asomdwe nka wo papa asomdwe nka onso enka tiefo ne enka busuafo ni na widi Erade this time pe obi a ho ye de Erade asema obi bia amen sa no pe yehia ne abompai ɔzɔfo David now hold today. Kristo. Watch your microphone anywhere. Good. Kristo ado. Also me we me bacho so e. Nyame adom. Papa Nathaniel bacho so ho so te say. Papa Yesu adom pa. Yesu ase. E for mo te nyina so ye chemo Kristo demo. Amen. Ichiamu ewo Yesu Kristo demo. Enti menyi we free ni via empire ni bi fi asententem pa yesanse nyomo bibiri mu a yepese yigina so ede bompa na no pay enti ye crowd say afi no wa sorry na say when is to tell ya but we dey penso bi ho anim na pusu wanum na betena se eye ye peace na take care na between the ahyewaso na wati na watumi ni abompa ya yes amai na yenim se Onyankopon a ono kuto ni twedi ampon no owo nhyira bi ma wona no pay me say owo nhyira bi ma wona no pay enti me nyi we free ni fia me na 97.1 Onyankopon o nhyira wo Amen. Amen. Medalla tawanyami ejatimi Sunya dindi nasemima Sami kogeteswa etamina Awina kuponi Sreo serabi Nami asumi Abraponi miyasi Miya mitimi
Eja Ogoni Ma fame ba Eja misi masideni Samewa ebia midima Samewa nasibia midima Samewa kafubia Eja wana midibema miyankupo Miss Roseji masida Eradi share another person wa kaisa beda nyankopon say. May the Almighty God bless you this morning. That you are before Him to render unto Him all His praise and honor and adoration. Bless the Lord with your heart, bless the Lord with your soul, bless the Lord with your mind, bless the Lord with your might, bless the Lord with everything that you have. Bibia will be a father Radin Yankopon, Sena Mijidi said, "None of pay a Radin Yankopon, and Nam Sasso Bay, okay, say. A Radibi Shiran, why, okay, say. A Radibi Shiran, why, okay, say. Philip and David say, A Radid G. I'm ready as that bro, I'm ready Shira bro, I'm ready a bro no G. Father, save us, save us. Hosanna, save us now, save us now. Ye fi Nyankopon Janis Erade beji aseda no nam so ebegyin se Erade je wani aka nyina odi aka wamo. When you are saved by God, everything will be added unto it. Erade shall not pay. And this our dream once na we ye Erade ye what? Me nko home papa. Me nko home sofo. Me nko home sofo. Minko home suffer, minko hu near minimo no. That was say. It's answer what Jimmy. I want to spice up your spirit this morning as we enter into a time of prayer. Emra yebi rampa bombese me pija home. Erade fana onkonko sum pija home. Emra suffer David ebedi enim ni abompae. Asere this erade. Ni yete nrano. Jidi. Si ebi hu se wo Nyankopon. Si eba wo nchen a yedi jidi beba won chen na Awurade Nyankopon we hu se ye wo ma na yanso ya gye di se Awurade owo ho menwi this morning me say me nko hu me papa me nko hu me mama me nko hu me sofo. I need to thank God for who God is. As of my I've seen something say there are three ways of approaching God in thanksgiving. Yeah. So there are three things. Number one, a nipa unyankopon ye. It's an so nyankopon question in something you need to thank God. The second one ye enyoma papa Awurade ede ayama say papa yishan e boni yishan as a boni mroje. So we thank God. And the third one is to thank God for what God has done for somebody. Erade ayamobi. Enti ehun yin so kwakoje permission. And son of the Erade Nyankopon say. And this all so fun chen kwaje permission. And this all ukunu kon is all ko adam for me chen. Unim ni Erade ayama unim onipa ko Nyankopon ye wa brabo mu. And you need to thank God. Also for then you catch it if we're not a person in ramp by woman and up. So Nathaniel. No penny I can say you can do one some. Now say you didn't be beer. Now yes, you say umbeja dear, so ubeja dear didn't be to me. I am internet say yensi young command young mom pie na ye fam pie so if I'm pija in yes. I mean ya me peso ye no. To me, I am my or how our name, now name, a bit to me as a son, a radi to me as a son, a radi to me, or bit to me, my dinner as a son, na near nipper or pen edina, nemum empire and now or the amay say, young fine means, ya the bomb pie, and pie in Sweden, a jidiso, until an opaying for kind jidim mum, na yin young fan okoro and miss a radi.
na obedi nkunim ama yɛn. Amen. Amen. So David yanko. The Lord say, "Aropa so bebre." As a Andra GD asema de bre no abode and bebre. Yeah. Mama won say wanya Kristo mu ana Onyankopɔn mu GD yia. Ontwemfo ahode onyansa enye hwe. The best let you for say enanopa yi omo bema ye nyina ye honhom akambom na ya frokwa urade nim wompa bom. That's a GD to simple ye best let so betu ye GD mu na yetumi ayemkunum difo ewo Kristo demo. Amen. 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 Eradi dini ya wanwa adom ne moburuhunu ashemuma enunti ebusuafo yere fimpa ebo ase ye krado se ene obebompa ne eradi aye ho nsentwene ewo Jesus Christ in was of the enim na ye mompa na na pay Jesus Etiefo eradi asumdwe enka bibiara ewo Yesu Kristo demo bebia owa woti enka bia eradi onshirabo na onkamo sabre twimben efidie no na yenyina yemfa akoma baako adwene baako sunsum baako okra baako enfronko otiasfo Nyankopɔn na obome no eba asase so no ewo Yesu Kristo demo. Amen. Endra yam papa Reverend John Quarshie edi enim ewo agidi anamonto ho ewo Hebrews chapter 11 verse 6 amaiti ase brofo say, but without faith, it is impossible to praise him. For he who comes to God must believe that he is, and that he is a rewarder of those who diligently seek him. We dear dance preface nyame ewo tumi na nyame esiesi ne masi benya ne mugidi na se gidi enim a obi ntumi nso eni obi ntumi nso ejanani obi ntumi nso Kristo ani obi ntumi nso Nyankopɔn ani obi ntumi nso adwuma nyame ede ma me no se yan nante so ne nto so na ntumi nso ani gidi enim a wade bia oye bia kura ntumi nso ani gidi ekita ye be ndo amerika ka gidi eye foundation ma Kristo fo ye dwuma die de na no pai ben pese osiesi wa koma na brebe fura kompa bom asere wurade se obetu ye gidi ye mpa be dike be se nyam so nto ye gidi mu na nyame tu ye gidi mu ya de aka no ye said ya kan ewo Kristo demo. Amen. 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 Ye bompai dikan etiefo ye nyina ye be bompai aka kire wurade Nyankopɔn se wa ma ya te se gidi nim a obi ntumi nso Onyankopɔn ani gidi nim a obi ntumi so awurade ni anopa me pese me no ye so awurade ni timi pese me no ye sere awurade Nyankopɔn wo mpa bo se nyame onto ye gidiem e na anopa nyame onto ye gidiem ye hia gidie nyame nto ye gidiem nyame nto ye gidiem nyame nto ye gidiem bebi a wo bia wo te yanka bebi a wo bia wo te yanka si bompai nyame onto ye gidiem ye Nyankopɔn to ye gidiem ye hia so to ye gidiem ye hia so increase ye faith e wo Yesu Kristo demo ye Nyankopɔn to ye gidiem and anopai to me nyina we to ye gidiem aropa wanim ene yaba wa maya kwanya wa maya nkwa foforo wa maya hode foforo wa maya han foforo eti abawa hingwa nanim ye hwehwe urade Nyankopɔn ye hwehwe wo gidiem ye hwehwe anamon to panam aropa urade to ye gidiem o tefu yo tie ye o mabi o tie ye and anopa to ye gidiem ye sra urade to ye gidiem urade to ye gidiem to me nyina ura ye sra aropa hu ye mopo ya to si wo gidiem ya to si wo gidiem and aropa to ye gidiem ma ye gidiem nkyere ye e wo Yesu Kristo demo e wo Yesu Kristo demo ye Nyankopɔn ye sra o ye nyame no kwadafo urade ye sra bebre urade ye sra bebre aropa to ye gidiem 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 aropa ye sra o to me nyina ye sra o nam asami so nam asami so nam asami so nam asami so abodi nam asami so erchen krai nam asami so emaya ni daso nam asami so etwen abawunyame ewo Yesu Kristo demo ewurade ye sra o na no pa ye pawucho to me nyina wura da sebre awu tambo brinyame okojifu Nyankopɔn ye dwane abo ahengwa na se ye dwane abo asengwe na se ye sra o Nyankopɔn ma ho no san ewura dem ewurade
Everybody to your GD man pay. Everybody to your GD man pay. Everybody to your GD man pay. And we yes so table. Aropa to your GD mo. Yes, so that in Yankopono. Yes, so that for Yankopono. Yapawenimo. Yes, so be pray. Everybody share and pay. That to your GD mo. Everybody share and pay. That to your GD mo. You China power. Yes, yes, so. You pouch of a pray. Bobro for Yankopo. Bobro for Yankopo. Bobro for Yankopo. Aropa yes, so. Uyo wani. Uyo kesia. Uyo brapon. Ye gentleman ambassador. So be so for pipe. The word of Jesus. Aropa yes, so for pipe. We are not to your GDM. Increase your GDM. Increase our faith. And we yes, so Christ. Increase our faith in the name of Jesus Christ. Already to your GDM no pay. Already to your GDM no pay. Already to your GDM no pay. GDM no about GDM so the SRO. GDM so the SRO. And we yes, so Christ. Bible so bana moja tunu and fisher who do be pray. The oti yesu nkano Bible say onya jidi woni wo se bedem ho ka papa ya ayare sabe me dia arofo ye nim dia wonnemu ye nim dia wonnemu papa Quarshie nim dia wonnemu papa Nathaniel nim dia wonnemu mi nim dia wonnemu ba ye Nyankopon de nim dia wonnemu it is an opo benya jidie na wa to abtua benyame aka jinyam se nyame ene yare sai die jidie se matentino ayare sabe me dia jidie se matentino me ko application na me sabe kan djuma no jidie se matentino me visa me sabe kan jidie se matentino enkwa jebe me dia dia ene no pe be pese yesan kwa urade no biem esan ka kire urade sa no pe yesre no ade bia dayen so yale bia dayen so kwanda de bia nem no aropa nyame fa na san kan ye onyi sa yare no fro onyi sa ha no fro onyi sa mane fro e wo Yesu Kristo de bo bi orobo mpai na ropa e wo Jesus de bo Jesus we are praying urade e koso bom mpai jidie na utbi ile ade nyina jidie na edi so wani edi ya bo wanim se anopa yi etiefo etie yen se oha bi dobi so a yale bi dobi so a amani bi dobi so a Yesu yesro pa uchawo ye de mo nyina show nsa urade abre ye pemu aka no ye pemu asra yaresa ye pemu asra fa hodi ye pemu asra hodo Yesu Kristo de monte ye djuma ma ye nya yaresa me nya fa hodi me nya odin sachra ye usisa ansi samaye e wo Yesu Kristo de bo e wo Yesu Kristo de bo e wo Yesu Kristo de bo e wo Yesu de bo ye so na mujidi asame so e so bi yare ye so na mujidi asame so e siesi obi ye so na mujidi asame so e tu obi e wo Yesu Kristo de bo e wo Yesu Kristo de bo e wo Yesu Kristo de bo in the name of Jesus. Yes Lord, yes Lord. Ozi jidi ni obi ntumi nso awurade ni me be se me no bom pa se nyame atu ejudiem dia anopo me yenso nani se nyame atu eji because ma gie de se de ma kanu sa na ye de ma me jidiem pa ma bor nyame increase me faith menim se wo so wo tem no wo so agire se nyame increase me faith dia ene awurade me yenso nani ye bom pa ya ka nyam yesro anope me yenso wani wo djuma mu me yenso wani wo yade nyina mu me yenso wani wo yanamontu mu me yenso wani e wo bibi bia wo Yesu Kristo bia bom pa ka nyam se nyame anope de ma me so wani se embusum nsi atwam yi me so awurade ni a January man so wani February man so wani March man so wani April man so wani May man so dwi be ko de wie de awurade and 22nd June awurade ma me so wani e wo Yesu de bia bom pa me ma yenso wani ma yenso wani mo wani so embra yenso wo Yesu Kristo timo ma yani so embra yenso wo yani so embra yenso e wo Jesus demo aropa urade ma yenso wani tumi nyina wura yesrawo ye twane apa ori pa biara odidi didi ataye cheno pero urade ma yenso wani ma wonso wani ma yenso wani ma yenso wani wo Yesu Kristo timo ma yenso wani wo Jesus demo ma yenso wani adinyina ma wurate ma yenso wani wo Yesu demo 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 ena no pa yesrawo tumi nya yesrawo ma yenso wani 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 ma yenso wani
ɛwɔ yesu kristo dim ɛwɔ yesu dim anɔpai tumi nyinaa wura ma yesu wɔ ne sɛ yɛ ɔma o ma yesu wɔ ne sɛ yɛ ɔnkoa ma yesu wɔ ne sɛ yɛ wasomafoɔ ma yesu wɔ ne sɛ yɛ wasampakafoɔ ma yesu wɔ ne sɛ yɛ nkyerɛkyerɛfoɔ ma yesu wɔ ne sɛ yɛ diwagyi ma yesu wɔ ne ɛra anɔpai ɛwɔ yesu kristo dim awurade ade nyinaa mu ɛyi w'ani mfiri yɛn so ade nyinaa mu ɛngyaw yɛn ɛna anɔpai yɛate aseɛ sɛ gyidie nim obi ntumi nsɔ w'ani ɛne nti awurade yɛnyɛ gyidie no ɛne yɛma yɛnsɔ w'ani awurade ma yɛnsɔ w'ani yɛnam nto mu yɛade nyinaa mu wɔ wo kristo dwumadyi mu ɛna anɔpai awurade yɛpa wo kyɛw ma yɛnsɔ w'ani wɔ yesu ne mu ma yɛnsɔ w'ani ɛna anɔpai ma yɛnsɔ w'ani anɔpai ma yɛnsɔ w'ani anɔpai ma yɛnsɔ w'ani ɛwɔ nazare yesu kristo ne mu ma yɛnsɔ w'ani wɔ yesu ne mu ma yɛnsɔ w'ani wɔ yɛ kasa mu ma yɛnsɔ w'ani wɔ yɛ mpaebɔ mu ma yɛnsɔ w'ani wɔ yɛ adesrɛne mu ma yɛnsɔ w'ani yɛ ade nyinaa mu ma yɛnsɔ w'ani ɛna anɔpai ɛwɔ yesu kristo ne mu abusua ma yɛnsɔ ani ɛwɔ jesus mu yɛabusua nsɔ w'ani yɛasafo nsɔ w'ani ɛwɔ yesu ne mu yɛma nsɔ w'ani ɛwɔ yesu kristo ne mu yɛkuru no nsɔ w'ani yɛyere no nsɔ w'ani ɛwɔ yesu ne mu anɔpai ɔma yɛnsɔ w'ani ɛwɔ yesu ne mu ma yɛnsɔ w'ani yɛsɔ w'ani anwuma papa yɛsɔ w'ani anhyira pa yɛsɔ w'ani ampuntu ba yɛsɔ w'ani anim asesa ɛwɔ yesu kristo ne mu anɔpai da sɛ pɛ yɛsrɛ ma yɛnsɔ w'ani wɔ jesus ma yɛnsɔ w'ani anɔpai ma yɛnsɔ w'ani wɔ yesu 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 ne mu ɛwɔ yesu kristo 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 ne mu ɛwɔ yesu ne mu ma yɛnsɔ w'ani anɔpai na sɛ deɛ ɔbɔ onyankopɔn nkyɛn no sɛ ɔgye di sɛ ɔwɔ hɔ yɛbɔ mpa ka kyerɛ nyame sɛ atiefoɔ moma yɛngye di sɛ nyankopɔn ɔwɔ hɔ na nyame ɛne yɛ nɛte nyame na ɛne yɛ nam sɛ wogye obi di sɛ ɔwɔ hɔ a wokɔ ne nkyɛn a wonsuro because wonim sɛ bia wokɔba akɔto no ɔwɔ hɔ nom bɛpɛ sɛ anɔpɛ wogye di sɛ nyankopɔn ɔno ɛna ɔnwe no ɔno na ɔbɔ wo ɔno ɔhyehyɛ wo nti gyidi sɛ anɔpɛ nyankopɔn ɔwɔ hɔ. It doesn't matter situation that you are passing through. Just have faith in nyame ɛwɔ hɔ ɛmfa ɔha wo nam ɛmfa amane wo nam but anɔpɛ yɛbɔ mpaeɛ ka kyerɛ nyame anɔpɛ deɛ yɛagye de sɛ firi sɛ second wowɔ hɔ ɛde yɛba w'anim a yɛnsuro yɛde yɛbisadeɛ ba w'anim a yɛnsuro ɛfiri sɛ yɛnim sɛ wowɔ hɔ ma yɛn ɔkono yɛ den wowɔ hɔ ma yɛn ɔkono yɛ mmara wowɔ hɔ ma yɛn ade nyinam wowɔ hɔ ma yɛn bɔ mpaeɛ ka kyerɛ sɛ nyame anɔpɛ de magye di so wɔ hɔ ma me wɔ ade nyinam mu ɛwɔ yesu kristo de biara bɔ mpaeɛ de nyankopɔn anɔpɛ yɛagye di sɛ ampa wowɔ hɔ adwase yɛgye di sɛ wɔ hɔ ɛde yɛagye di sɛ awurade wɔ hɔ yɛagye di sɛ ampa woyɛ nyankopɔn yɛagye di sɛ ampa awurade wonni hɔ a yɛntumi nyɛ hwee yɛagye di sɛ anɔpɛ yi tumi nyina awura wo na woyɛ ɔkɛseɛ wo na woyɛ borompɔn yɛagye di sɛ awurade fiti ɔbɔde fiti aseɛ no wo na wohyehyɛ nneɛma nyina yɛagye di sɛ wonni tumi nyina awura ɛna anɔpɛ yi ɛwɔ yesu kristo yɛagye di sɛ woyɛ nyankopɔn yɛagye di sɛ wotumi ade nyina yɛ yɛagye di sɛ awurade wo ne yɛ na te yɛagye di sɛ awurade wo ne yɛ na tu anamɔ ɛwɔ yesu kristo ne mu yɛagye di wɔ yesu ne mu pagya yɛ gyidie ɛwɔ yesu kristo ne mu pagya yɛ gyidie wɔ yesu ne mu pagya yɛ gyidie wɔ yesu ne mu ɛmfa nsesa yɛ mmra yɛn ɛmfa nkɔso mmra yɛn ɛmfa hyɛbrɛ sesa mmra yɛn ɛwɔ yesu kristo ne mu ɛmfa anuonyam mmra yɛn ɛmfa adom mmra yɛn ɛwɔ nazare yesu kristo ne mu anɔpɛ yɛagye di sɛ woyɛ nyankopɔn abere yɛagye di tie nim sɛ nkwagye yɛ deɛ abere yɛagye di sɛ nim sɛ fahodeɛ yɛ deɛ abere yɛagye di yɛnim sɛ nyankopɔn wasesa yɛ hyɛbrɛ abere yɛagye di yɛnim sɛ nyankopɔn wasesa yɛ kasa abere yɛagye di yɛnim sɛ nyankopɔn wo basa akɛseɛ no adi yɛn nkyi ɛwɔ yesu kristo ne mu yɛagye wo di ɛna nɔpɛ yi yɛagye di sɛ woyɛ nyankopɔn yɛagye di sɛ woyɛ nyankopɔn yɛagye di sɛ wote ase yɛagye di sɛ wotumi ade nyina yɛ yɛagye di sɛ wonam pa wo ma nkwa yɛagye di sɛ wonam wo ma nkwa yɛagye di sɛ wonam wo ma fa ahodeɛ yɛagye di sɛ wonam wo asi wo bɛyɛ yɛagye di sɛ wonam wotumi ade nyina yɛ ɛna nɔpɛ wurade yɛserɛ wo ɛwɔ yesu kristo ne mu ma ɛnsie yie ma nneɛma ɛnkɔ so ma wo ma ɛwɔ yesu kristo ne mu ma nneɛma nkɔ so ma wo ma ɛwɔ yesu kristo ne mu gyidie wɔ mu da awurade nyankopɔn yɛserɛ wo anɔpɛ ma nneɛma nsesa anɔpɛ ma nneɛma mpagya ma yɛ anɔpɛ ma nneɛma nkɔ so ma yɛ anɔpɛ ma nneɛma nkɔ yɛ ma yɛ ɛwɔ yesu kristo ne mu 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 ɛwɔ yesu ne mu anɔpɛ yɛagye di anɔpɛ yɛagye di anɔpɛ yɛagye di ɛwɔ yesu kristo ne mu bible sɛ gyidie ɛna yɛde frɛ abraham na yɛkyerɛ no bia ɔnkɔ a na ɔnnim
na Bible so kodu so nyame ehira no me pese me ka bibi na ejina so bompa yese ofra bia nyame afro bia no eyegidi na edi afro oye aban adwuma eyegidi na edi afro oye sofo eyegidi na edi afro kaya adwuma na oye eyegidi na edi afro me pese mo adwuma bia na oye eyegidi na edi afro so onye mu gidie na otu ho anamo se your friend tia nyankopon hira be pie hode ma abra onye gidie tu ho anamo koye no na okoba bia onimu okwa asase ontena hoda okwa asase abusuanfo bia ni ho ba onye gidie tu anamo no Bible so oba nyame hira no aropai ofre bia wo mu no adwuma bia wo mu no ade bia wo mu no kache nyame sa no pai nyame ma so mbra mfasode e wo frɛ ni mu nyame ma so mbra mfasode wo gidi anamo a otu anopai e wo Yesu anopai bia otu anamo se me kopa adwuma ye nya gidi se okwa on sabe kansa adwuma no anopai otu anamo se ayere sa atwase ye odia nya gidi se otu sa anamo no kwa ayere sa be ye odia e wo Yesu bia no bompa ye e wo Jesus e na anopai gidi anamo tu de mfasode ba gidi anamo tu de nkwadwe ba gidi anamo tu de ahotoba gidi anamo tu e de anunya ba aropai urade ye sra abra ya tu gidi anamo gidi mu na wo de frɛ ye e de mamu hira ende de ma ye anamo tu ye tu gidi akwantum anamo tu tu gidi akwantum urade antu ye nkyere urade anyi antu nkyere e wo Yesu Kristo de wo urade maniema ensu sama ye urade maniema koye ma ye urade maniema koye ma ye maniema ensi ye ma ye wo anamo tu wa frɛ ya babu wo suma wa frɛ ya babu wo kwajeju wa frɛ ya babu e wo Yesu Kristo de era no pai e wo Yesu Kristo de no pai e tive wo tie bira de otu anamo no pai de otu anamo akọ market de otu anamo akọ office de otu anamo akọ na dwuma di so de otu anamo akọ bibi biara e na no pai Kristo Timothy gidi anamo to wo 20 ba ojiempra gidi anamo to wo 20 na kwajiempra gidi anamo to wo 20 ma enfaso de empra e wo Yesu Kristo demo e wo Yesu Kristo demo aropo ye nyankopɔ aropo ye nyankopɔ ye judi sampa utumi adina ye judi sampa wo ye no kwarefo ye judi sampa wo ye kɛseɛ e wo Yesu Kristo demo e wo Yesu Kristo demo yes Lord osina na oye one a wɔhwehwɛ n'akyira kwan no aketuafo aketua bia me no se fata na mugidi a yenya owurade di mu nti dwumadi bia wo ye bia nya gidie se awurade bema wanya so aketua papa enya aketua bɔne ye bom paya ka kyerɛ awurade anɔpɛ sɛ adwumadi biara nyankopɔn de ahyɛ wɔn sa adwumadi biara ɛda w'anim a woyɛ nhwɛ nipa nipa ketua antumi emboa bebre basi nyame ketua be support nipa ne de na ahotɔ be ye de sɛ nyame ketua ene ya ketua papa ye bom pa ya ka kyerɛ awurade anɔpɛ sɛ dwumadi bia ɔno nyankopɔn de ahyɛ yɛn sa no awurade ɔma emu aketua papa ɛwɔ Yesu de bi hɔ bom pa awurade ma emu aketua papa awurade ma emu aketua papa aketua papa sefata aketua papa di nkoso bebre ema adwuma ye yen ye nu ye honkasa manum sema be sofo manum sema be bank manager manum sema be aban adwuma manum sema be company manum sema ye se debida awurade ma emu aketua papa ebie ewo Yesu Kristo demo awurade ma emu aketua papa ebie eye nyankopɔ ye sraw wona wo ye aketua fo adopai bibia ye ye odim biara be sane be ma emu aketua papa ewo Yesu demo awurade sane be siesie wo Yesu demo be mu hira emra yenso be mu anyonyam emra yenso be mu adom emra yenso be mu kanko emra yenso be mu faudi emra yenso ewo Yesu Kristo demo le antoro shebriada le brancatori bo sidere pre atara ba libra tanabo indoro shelebe asita dibana brante kelebe inderebe rondarobo sha katoria le brekanto bo sidere le bre anderebo shantoria daba basita nebo kabade rekato nebo she le bra santa daba debre adaba le babara baka de bato ile le shadabani randorobo sekete de randore bro ali adaba sida ile le kata bato reba sante ile le shadaba lobo adebo kato
Le bakata debe antere debe. Le antaraba setore debe. Rekata daba debra daba. Ide le shatore debe. Rakata deba baraba. Raba baraba kata. Rekatore shadaba debe. Le basanta daba. Rakatore shadaba daba. Le bre andere satore debe. Le akata daba. Rabata baraba le branta debe. Intorobo shadaba. Le ayanta daba. Le taraba le brakata. Rakatorobo shadaba. Le bre andere sakatore. Le bre andaraba leba. Ayandaraba satore bebe. Rokata daba. Le ayandaraba seketebe. Le andere shatore. Roba baraba kabada baraba. Le bre andaraba shabaraba. Le ayanto le bebe. Rabada baraba katana baraba. Rasata baraba. Le bra la baraba katore bebe. Le bre andara baraba. Ewo Yesu Kristo ni baraba pe. In the le shataraba. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus. Ya traso bompa ka chenya mese. Si enye jidi mu enshira dia. Ewurade ma anopai jidi mu nshira ento yenso. Jidi mu nshira embra ya di nyina mu. Anopai nyame ma jidi mu nshira embra yenchen emeka ye ho etif bia uti anopai anamoto abetu anopai ntino ewurade ma nshira mpie mfirumra ewo Yesu Kristo emma onko emma abra enshira bia mpie na owura ho dabida ewurade ma enne jidi asema yate jidi mpa ye boro ewurade emu nshira jidi mu nshira embra yenso ewo Yesu de ye bompa jidi mu nshira loketi anopai jidi mu nshira embra yenchen jidi mu nshira embra yenso anopai ewo Yesu Kristo de Enyakupoya Pau Chow Aropai, Wipo, Awayasu, Ojidimu Sharabrayaso, Ojidimu Kanko, Abrayaso, Ojidimu Society, Abrayaso, Awayasu, Aropaya Sra, Radia Pau Chow Aropai, Ojidimu Shara, Abrayaso, Ojidimu Shara, Ayachafa, Ojidimu Shara, Abrayacha, Awayasu Christo Demo, Le Canto Shadabaraba, Le Andoro Sekete, Apaya Pau Chow Abrayaso. Yesu temo libranto shada baraba le katadaba libranto in the name of Jesus le ayadaraba le indelebo shakato bro delebo le batada baraba ewo Yesu Kristo temo in the name of Jesus this morning Lord bebe some say twa adwesi adi the Bible say ni frafu mi no hwehwe Yesu akira kwan one obi anso mo nso amfo manko bo onya gidie say ye kɔ papa ntwen a Ojebe jidia kwantu wa mo ani anya dia wontumi nduro. Yes. And the Bible says ni frafu nya jidie to na mo kɔ Yesu nkyɛn. Na wɔkɔto Yesu. Na Yesu sɛ bi sɛ ɛdeɛ na menya ma mo. Ɔso wura ye pɛsi ehu ade. Yesu ka kyerɛ sɛ mo jidi sɛ betu asam ya de anya sama mo. Bible Yesu anfa ansa anka ho. Ba mrante ni jidie no mo ani bie. Anopai mesrɛ sɛ benim de wo nam ye nim how onemu ye nimu dadribi unemu ye nimu adeso bi edawso ba ye girampa ebom ebompa ya kache yam se gidi wanya ne anopa urade no ensesa wo hwebrem gidi anopa wanya no ema yaresanya ode gidi anopa wanya no ema na motubi obeto anopa no ema enkurudi embra ewo Yesu de obi aro bompa gidi no ensesa ye hwebrem edifrafo to adamo o tu gidi anamo o hia Yesu enima sesan anopa ya to anamo agi enyankopon ya beno eruta do penya men o man centrally and dead we Judea country o man centrally and dead we Judea pipe o man centrally and dead we Judea castle e wo Yesu Kristo table e wo Yesu table e wo man centrally dead e wo Yesu Kristo table e bi do to anamo o munima se sign e bi do to anamo o munima se sign e na no pawura de srawo bo na mo to se sign e fa maye ana mo to ya to Sanima Mayan, and I will tell you tree, my Sanima Mayan, and what Yesu Christo table, and my young Comasa, and my young Comasa, you have Quaba Menfa, you have Quaba Menfa with Yembra, you have Quaba Menfa with Yembra, you have Quaba Radia Sra, and what Yesu Christo table, and I pay, and what Yesu table, Yanko Yesro, Arope and Chaye, Arope meant to Yanchine, and what Yesu Christo table, yes, Robe Bray, and Namus.
so shiraye may jidi na motu fa enkwa chembre may jidi na motu enfa odombre may jidi na motu enfa ensayembre may jidi na motu enconnect yem enete ya na motu bosomi ya na motu afi ya na motu radi esro may jidi na motu sani mama e wo Yesu Kristo dimo kai hu ena no pe wo Yesu dimo kai wana no pe wo Yesu dimo kai wana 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 pe wo Yesu Kristo dimo kai hu e wo Jesus kai hu e wo Yesu dimo kai hu e wo Yesu dimo kai hu e wo Yesu dimo e wo Yesu Kristo dimo ye ko so bompaye esre Awurade se ya tujidia na monto no na yempaibo afro aduonu nyame anim a anopa Awurade ma de ye de tu ne no ma yensanka anopa nyame ma yakoma so ade ne ya adwene hye embremu David bompa se Awurade mama koma so ade embremu ye ka che nyame se ya tu jidia na monto ye sere no Oma ya koma aswa de embremu otefo oti yenimu akoma aswa de menim papa Nathaniel de menim papa Quarshie de papa Quarshie so nim de namu nyame onimu Awurade ma ya koma aswa de embro anopa wo Yesu de biaro bompa nyame ma ya koma aswa de embremu ya koma aswa de akona enim ya koma aswa de afro bra anopa wi ne anadwo anopa gidie mpa yenti papa Yesu ba ya koma aswa de embremu wo Yesu Kristo demo ba ya koma aswa de embremu ba ya koma aswa de embremu so de embremu maye wo Yesu de bom le branto bo seke de bebe le shata da baba baba repasse toru ya da baba bori ayande de bo kasinto brukande le shata da baba baba rapato bo shata bebe lebre andara ba shato le kata da baba rapato bo shekata baba le baba ba kata brade idaro sharaba de bebe la yanda ba shata da baba libre ato libasi daba ayanta daba daba libre kate in the name of Jesus in the name of Jesus in the name of Jesus Pass over to me the one power for Nyankopon and Manana pay. I don't know. Am I jidin so my ready when he saw Sammy Abraham was of enough to day up a Sarah day and vampire Wilson on your mouth. Offre and anyone bumpire and a pay Nyankopon. Are you suffreno at the amount? It's with your friend and a pay Samuel 0270191971. Send you put up a sea bumpire mona. Obi how obi da dwene ohwa ne gidi o Awurade mu no kro eya pa bawo ama na sorry kokra e basa betu your friend na pay ne mom pine says Awurade ma gidi honhom ko wura se ni panim na Awurade mfa so nya inhira emma no 0270191971 and that's 0551667755. Hello. Yes. Good morning. Good morning. But you didn't be free. But your friend Joanna didn't see a Catesia MAMFE. But you too, Sister Joanna. Nyankopon Shamupa. Amen. Amen. I will let topic here for reading. The Bible we need it. Yes. Well, when TV our Bible cracker say GD encounter Awurade onto GD nsini ade a yemfa yehu nso wo ho Anidaso Bere adakodi idea na esisu na bebem Nyankopon nsiram mempa ebone se Awurade hu mobo no nto ni GD mu because yi nipa edibedi ana abemubu eyaba nso na mama ya tia se yenye GD whether good or bad yenye GD the Sarah that's all more than on camera. Many maybe saying na on so command
animuonyam sɛne ɛbɛyɛ a wɔma papa bebree wɔ hɔ a yɛnsa bɛka onyame nhyira mo papa. Amen. Yɛda ase Nyankopɔn hyira Awurade ɛte wo mpaebɔ na Awurade bɛto gyidi mu. Awurade to yɛnua bia ne gyidi mu. Ɔso hia gyidi ntom to ne gyidi mu. Na ɔne wo nante edu mmerɛ ɔyɛ apabawa Awurade Nyankopɔn so de nsa. Na fa ne gyina hɔ na to ne gyidi mu. Na nyɛ nsɛntrɛ ne nkunimdi ma no. Ɛwɔ Jesus Christ di mu. Amen. Amen. Nyame baba nyame shout na pɛ sɛ wa friend Bacho asumye nkan. Hello. Hello. Yes, asumye nkan na pɛ. Nkan so ya nkan bi ya so. Amen. Jesus na pɛ hu yi papa. Bacho nkan yi papa na pɛ. Yeti na. Yo mbese mo bompa ma. Ebusia. Era makasa mo no se munwa. Mo bompa. Amen. Amen. Was of Nathaniel Mompai, my young brother, Ohinana. Yada was say, a merido a rado coso, a kai, and say, GD or what I didn't know to me yet. Your bompai, if doing Pejao, yen your berma, or Hinana, in Nebusian, Adolfo, in our social one, Sasse, a radano peuri to Yendidima, a beside Biara, Diane Comasono. Yet was a son namwa domoso or the Adam yen. Yet was a so be a pon, yet was a so receive you winshira, yet was a so or san yarwa, yet was a so ma Anidaso, nitty truni in your berman in Nebusian, a rade near why ye trema, obey any essence hano, a rade membre musa mao may, a wo Jesu Christo demo, ma adansi new mayachi, na yankasampa, o ewe aden waye, ewe Yesu demo. Amen. Amen. As we count on a but your lower volume no man enough workers. Hello. But your my volume as we count. But you see, we didn't. But me Benis Franklin, Casafia, Kuturu, the Akropong. Okay, but you see, you must be free. You didn't feed it. Mamma for a Marcos. Amen. Nemo Mestre. Put the link in the two. Grace I didn't say, I'm making us send their command 1 hour, travel to me. Okay. More, I didn't. But you yati. Yeah, that's Bye bye. Yami show. I want to attend this. Okay, now say for link to Grace page, now. Okay. For link to Grace page, now. Okay. Want to mean cinema. Adofwa Aka. Okay. Hello. Bacho, we didn't be free fee. From sister for me free MAMFE crap. It's a for your MAMFE. I want to say job we you na mo say. Yes, I don't mean who you pambacho iti. Na man send me mon cheche pa. Ase ma futi amande ma hen ya mechanic say. Everything man gidi am not ma ba mu mu wo ma adwuma ya mo yen wo. Na yense atie funu yenfa mu aba. Na yenfa nsesa ya kwesi se me de bia. Mika wo ma adwuma ni se wo gidi ya. Ni ya wo be yibia. Ano pe mi sra mo mo pa ma mi ni me adwuma ye fo. Abote so fo ene me ma. Benya mi ye mbambo for my head. Amen. Yamin shall so for David Rebon Poyamo. Tumi nyina wura anopai yakoso bompa pagya ya mame ene na abusuya ene na adwumafu nyina eba wura de ne mo osre bible awurade ma bible nya kese e wono so e wo Jesus bible so chapter boy wura de mpa na nyankopɔ tie no anopai ya mame asrenti udimunti enye sa emfa ma e wo Yesu Kristo de adominti amen. Amen. Yamin shall ichi ama before. Bye. Hello. Hello. Went to me and so went to your friend 0551667755 and 0270191971. Hello. Hello. Good morning. Good morning, Professor Ibobo. Papa. Mato Professor. Okumai Professor. Budget you another pay. Oh, you. You miss
kakra sɛ nyame yɛ ma me sɛ nyame boa me na menya gyedi wɔ me brabɔ mu menya gyedi wɔ me busuafo nyinaa so menya gyedi wɔ me mma so menya gyedi wɔ me sɔfo nyinaa so me sɔfo Gabriel Akropong nyame nhyira no ɛne mpaboa a ɔbɔ ma yɛ ɛne asɛmpa a ɔka ma yɛ nyame nhyira no daa amen. Amen. Nyame nhyira so for you. Awurade yɛbɔ mpae da wase de yɛn papa ayebɔ bɔhyɛ wo nsa. Ɔsɛ ɔpɛ sɛ gyidi, onya gyidi wɔ nipa mu. Ɔne obi yɛ adwuma ɔpɛ sɛ ɔgye nipa ne di. Ɔkɔ asɔre ɔpɛ sɛ ɔgye ɔsɔfo ne di. Very important. Yɛbɔ mpae wɔ Yesu Kristo do. Ɛmra wonya gyidi ɛwɔ wo mu yi. Ma no saa ahoɔden no. Na ɔtimfa nye nipa nyinaa ni. Na obi biara ɔba n'abrabɔ mu no ɔyɛ hyira ɛde ama no. Hyira ne sɔfo, hyira n'asafo. Asafo wo mu hyira ne mma kyerɛ na abusua wɔn no wɔn adwuma hyira obi biara ɛwɔ Yesu Kristo di mu. Amen. Amen. Nyame nhyira wo. Oh, yɛbɛtumi afa last caller ɛwɔ ɛyɛ dwumadi no so. Okay, yɛmfa the last caller na afei yɛntoa so. Hello. Asumdwe nka wo. Asumdwe nka wo so mpacho be feti mountain na motu bia. Me pacho me baby yare wo friend Sami. Onya kidney problem abrante kura na wanya maya be yemfie bieni. Na me srempa e bom ne bompa na me ka twini se nyame a yeso no otumi sesate bia. Sɛ yɛ kidney kura na eso wo sesa nyame sesa ma na eso no de bon ono de mama. Te me sra no pay se me mompa ma Sami afra ne mama. No story ni na nanso ya brante kwa nurade so mfunu mobo. Amen. Aso for that bebo sampai na moyena. Na mitum for ye koso bompaye e de yenua berima Sami afrani baabi a wo bia e hye won sa. Erade a wonwene no na wonim adwonkwa adwene ho so be ma na wie pa ne Anidaso. Ye bompaye bibibia e hye na okwan mu bibibia akoso bibibia asiniti ase. Ye bompaye se erade wa hoɔden empagya nyi na ho ma yen. Kidney ahoɔden asiniti ase erade ensa nyi na ho biom. Erade ye bompaye so se o de wonsa e kan obeya. Erade onsa nanti obio o de wonsa kan obeya onye nia no ntumi ye biom. O de wonsa kan obeya onko hospital na adansi ni nachi. Erade o de wonsa kan obeya erade ade nyina nkyere se wo erade wasa ne yare preko pe. Ye bompaye wo Yesu Kristo din mu bibi biara e de achi nso erade wa hoɔden kan nyina nguma yen. Tumi biara de achi nso wa hoɔden enkan nyina nhyema yen. Na ma won basa eni nkunim ewo yenua berima Sami so. Yesu ye da wase se ye dini ginama mo bibia nso yare otie yen se rado be ye ma ye fe na ye de anunyam hye amawo Yesu Kristo odin mu amen. Amen. My radio 97.1. Erade amomi amanim guase onyankopon bo mfimi na yem no ono animnia ode mebeye yeda mo nyina ase na pese mo kan ho Common Radio 97.1 na ye bompaye yeda so for David ase so be sha na nyankopon nam no so na ode na yinhira ede amayem aso David ye mo final prayer mo mpaye mo bia otie na no pain obi ohia yaresa just a summary na fe fadwuma de mrewe yɛbɔ mpaeɛ apagya ayarefoɔ ɛwɔ ɔman mu nyinaa ɛde bɛwurade ne mu srɛ Nyankopɔn a ɔtumi ade nyinaa yɛ Bible sɛ ayaresa ɛyɛ ne ma aduane
Arope ya kayango srabom esuma ayaresa tumi se enko ne manchen enfansa ko kan ma ayaresa enyo bibiara de ewo Yesu de mum sunsum de ene honam de nyame woni nyina no aduro gidia oma adidi ekinte urade mamu ayaresa enyo chefa ewo Yesu Kristo de mum ye koso bompaye esan serese onipa biara so wasabi wa pra adwuma pra no nya enarope tumi nyina wura anamo obeto no gidia wonyanti mamu mra nhira mfama no ewo Yesu Kristo de mum bompaye epeja ekwapeman yen omahene ene emumpanyimfo nyina ya de bawurade se nyame abasa enye kese o munyina so ewo Yesu Kristo de nyame onyansa ya de bebu oman na enhira ene enwanyam adade wo krodua mu ewo Yesu Kristo de ya ja Kristo fo ja asofo nyina obibi akonfo bia ya de ba Kristo de esere wurade Bible kese se enye chefa ewo bo so nyame dubo nim ka gidia so ma tenteno nyame nam so ma niama ensesamo nyame nam so ma koma so adi nyina embremu ewo Yesu Kristo de ya bompai eja okoma FM 97.1 ya kache urade se afida se sebio no de urade aye nima kese ewo Yesu Kristo de tumi nyina urade ya judi so ya mpaibo tiefu ye nim sede ya kan udim nti ayaresa ene faunde aye omade ewo Yesu Kristo de adomuninti amen. Amen. Millicent, someone ponsa, and that was for your message. Say good morning, and or the Ebai Sanum, and Stephen Agu White, not saying peace be unto you all. Good morning, Seth Ebenezer Queen, or your assembly member, Ewo Obosmasi. Also for John Asumien Count, watching you live from Obosmasi, it's your brother from another mother, Honorable Seth Ebenezer Queen. Ya de radio asem nyina mutie na mohwe na mode messages mo frame won ntumi am frame ne da koma ponso bia no erade nyama wo nyame adom chena ye behia na yato so ochena ye behia na yato so ewo Yesu Kristo ya kram bye. On my radio 97.1.
Okuma Radio 97.1. Okuma Radio 97.1. When you make happy,